Samuel Koba Adom TV bedroom Jumadie no eso yeda mamboatema se so dia hosepeno abre ye sanope yenya vim ni etimi kasa na ye Queen Base ye catering services one more adaroma enaja anopa omuma ye duane papa bidie na nyame animu ni sandwich no on top Tom Brown no on top timedofo a wo hwa mi tie me I said bia we your program be a year wedding no near dear you here your Queen Base a catering services on bebo have serve o kama office wo kra na pese breakfast bo mo nyama lunch no near dear ni nyina your Queen Base on be na kama de kama number ni agina for any so 0244362256 0244362256 the way sorry ahomache saa no so sorry na bedu 7 ho anya aduane bi antomo ya na ma ye week tie nya Queen Base catering services for mo be me aduane anopa ebenada no ya wada sadia na ya tuche dia ma wo tie da mo ase papa misro fa number no a program bia a wo yo from mo ba be aduane ne kama edia ma wo mididi afia amankwa tamaklo na ye ankase nua be ma nkoso hene na another form Inti watchna ere krono ena yie no ho hyehyɛ no ebekoso wono ani fie wa Asantehemaa obogu ai na yie no ho hyehyɛ no ebekoso se wakeeping bekoso na memenda no a hono mu ano na kyese oba pani eda empem oba pani akua boatema aka akua nuro oba pani onyamfie aduokono enum radia ya de dodo Obapa rademfa unsie Abraham kukumu ti obia woni mu nkoso hene no yenka momu no nkoja ne nana neja onkoja ne kra nkoso radin shode woni abusua ni nyina radin shode nti wochena meme nkwasie ne ayo obapa ni ayie bibia kwasori akoda radia senti ebekoso Asantehemaa obogu ti mesho woni mu nkoso hene afa ne number no ne frɛ no na afi hyehyɛ ne nkran hye ne den hwɛ na wo ayo it depends on how no na relate emu ya pa nti nkoso hene erade nkoso a enhye wodin na nenso wa so wonim se me na da form me na me ka me na ahwan a Asantehemaa da form o na na mpanifuo ebie kwan mu se yanyine na wotweda nti ye ba amamre nom ne ade saa no a wonim se wontimi nyi Adom TV free mu ma ne nyeye nti se yebetumi akwa Asante ni akomanhia ni akwakodi 1 week no asomdwemu ni amamo abakosam ni amamre ho hyehyɛ nyina de a enwumakuo yi won modaroma eye Kingdom Books on my idea papa Kingdom omoba ye ache ai books ahodo bia ubora Kingdom a ubenya bi ewo ho nti Kingdom Books be bia wo mo nkrabata no ewo ho kokope books ni bi na kenkan mofro ni titu sebeya wo munda chenso ebekoyie dwumadie na se no ano akwaba natural mineral water ye do mo ase papa akwaba natural mineral water won se ye program kese yenso ye koye doso ye ni team na ekọ so open su papa nom na ho atumi akenya wo tumi aye dwumaden dia eye akwaba natural mineral water won madaroma eno wo aso ya sen dese ane yakwa kopie mu ewo manhia Asantehemaa yede ne na wotweda no hyehyɛ so nti yenko na ase ampofo je sami okuto team ni nyina wono mo aye krado ni nhira na yede 1 week ebro nti abofo je sa no pa wote yenka yenhwɛ ne a ekoso ewo ho yamo akwaba ede aba manhia efikasie mu aha eneye atenaye kese edema Asantehemaa ewura sikadwa kofi na tenaye ene ha de oti kuruwe ene brawe ehoma so na tenaye ene ha na enanopai yaba ha na eye Asantehemaa eye nana Konadu Yiadom toso miensa wa frantuma ne tentemu nadama ninti ene wo ha sanse nana ekwakura wa frantuma ne tentemu batampa adane benkum so na enei ena amamre ni amane ene nhyehyedi ampanifo ye no ewo se odi ne na wotweda na wotweda a wodie no ho nhyehyedi no eguso ho aboaboa no eguso ampanifo eyi asutire ana se oboy amane se nyame Adom a premtubere mu ena otumfo se tutu abebio
de ne nnuaba ɛda fam na bere watia ɛda fam ne hema ɛda fam ɛba bɛtena adwakesie mu na nanan mo ahemfo Asantehemaa abrempon ene ahemfo akese ene adomfo ne agyamfo pese ba bejam no won mo aba bejam no ye frem na nase ampofoje kai se aha Adom TV a yaba se eba amamre ne amane de a ye ntoto nase nti berebia ye de hususu anso nyina ebebro enti aba free sabre ye ba mo hunu de ekoso anbobo ase de esiko ansana ewia prem to bre ekwa nanan betena se no de na wotweda na nkasa nkasa hye so no eno so ye de hususu anso abreo na ma ni kan fa na se ma Kingdom Books and Stationery one mo na afi akwaba mineral water wo madama eno de aba bepie eye manhia efikasie mu a ye de sa adwumade we e de brontie monra eye efikasie no na afi ye mfrase ene wo eni enkomo enkyekyerew enuama hodo a empanifo de agu akwan mu a ene de yi ebeboa ama na wotwe na die no akoso se wura manhia efikasie mabon se Asantehemaa nimfoni kese pa yede abohanum se ya woni bosso no sampa Asem kese ebi asi ewo manhia efikasie mu Asem kese asi ewo Asantehemaa mu na ehun totoye ene ho hye ne ho amane ye ka amamre ne amane dia unsa Asantehemaa adamufu a enhyehyɛ ampanimfo de agu akwan mu ewo efidua mu no esewani ense okakire yebenya ntobase na ebrepam ye ne mpanimfo de nkomo ne mum se de ye twamfoni amu se de manhia etie wohwe benkum so anum se de oni manhia fikasie mu baabi a wohunu sane ekonase no eho na Asantehemaa na hemfie wo ebrepam ye bebawura mu na yakwakodi enkomo ho na wode eno eto nkyɛn so a otumfo osetutu ankasa baabi a meka se ne offices ne na tena ye ne fie ewo enso so na ewo yanimu no ansana yefriwa yakọ baabi a nananom ebodwa baabi a nananom ebodwa nene empanifo ama yate ase se edwabo no wonmo ebo anase na wotwe na die no womo edi ewo bojare eye bojare ye ka bojare a bojare eye dwabremu ekumamu na ye se edwabo no enye kakraka eho ena nananom etena etisa de na meka no wotu ani ehwe asea ena anopa meka se dwumadie bebre ekoso a chese akonfo ekom nananom ahema a wonom sabe wodi ena atie womo so enyina abodwa ho no ba bia womo pese sign book of condolence wo nyina ni nyina ewo yasea na de pese ohunu sesie ba bia na wotwe na die nankasa ebekoso aha ene bia ya epanifo ahye se na wotwe na die nankasa ebekoso na wohwa eye edwabom ne nketua mu no aha ena otumfo se tutua bebi o otena eti sede eye amanfo nim senke bia ebodwa kese a otumfo o se tutu abebi o ebetena eye edwabrem kese mu no entotoye ne hye wo ne se ene aha ena na wotwe de ne bekoso eti wure simpie a esie ya aha na otumfo se tutu abebi o Asantehemaa betena ene na waje yakọ ene kafra ene abrachichesem ede afri adehye eho na wohwe etire ho na eho ena aman panimfo a ebeba asoafo etitiri ne anintim no womo so ebetena wono mapa ena ewo no hwa no ena afei nananom sade otumfo tenase a na brempon ene na hemfo etwa ne ho hia no enso hye nkonwa ena omo frase a omo ehye no se wohwa ahobambo ho nsam ne ho totoye a enya asam keto apostifo enye kuma ena aba beduru ha a chese yema wo mu briefing tutu ani e de hwe ekire ho abon se apostifo ena omo so ewo ho no na menua eye kwadwo bi mreku on de ekura mu no tie wono eni kurowura a chese entoto ya mpanimfo ye nyina no odimu akotene press briefing enkomo a efa na wotwe na die nyina no wono ena ebetena ase esi yanemu eni nananom ediye eti sabrei mama kwadwo bi mreku akwaba na mebisa ne nsamba akomienu bi eniema mpanifo ka kire omo efa ene na wotwe na die ne ho ansa ne wokomo bia edi ato aso kwadwo memo akwaba na mejo so mejiri se bibia eboko nyame adom na so eti fa ye famu enhyehyɛ ya mpanifo ye se ene na wotwe na die no ebeba so die womo beye die ni kwase ye die wosie hunu ene die ni kwase hunu no wode atoa so ama Adom atiefo
Nana me da se de wodi kan e de atu adwa ne eye ni brese me san so eye awerehɔ da pa ne nyina ne se Asantehemaa na Konadu Yiadom otoso miensa kwa akure ne na mpanifo bu na no e wo se yetena se na edi na otweda be sheda portia na e de be kwa akura na se de wodi kan kan ne traffic be okurum pa esan se Asantehemaa ntamia police Adom no wo mo edi kan de krata pie dwa eno ada no se ye wo ekwan bi a eduadua mu de aba manhia ha won be siri nyina sade be ya won betimi anya kwan etimi abɔ ban yei na ene adwumadie nom etana na so tɔɔten na ana mamencha wo sɛ dwumadie na ankasa de ebe frase awia dum yenu na biaya ye giran ye fra ha bojawe na bojawe no so ya manhia biaya ne bia enya gyina so yi na mamenfa mfa ekwan ma akomienu bia empanifo etese nei wo mo asina mo a mo fa hɔ aba kurom ni nyina no e wo sɛ kwan no do ni sɛ road diversion mo fa ba yefofro sɛ ufiri airport runabout for the cham so now de baha sa kwan na abesi mu aha no wo beduru manhia runabout wo no empanifo asi no enti se bia ufiri airport ufiri abrem na wo besna kokanye tia uduru asia ho asa wanya akon ho a ida sa obefa sa wanya akon asia ho na wakwasi krofrom na wawura ma baba besi adehima ho na wabesi krom ana se bia obaba uduru ha na wawura asia ho akwafa asoase police station wo na wababesi mu ewo kajetia eno so ada nchen so a emia bi de sesuma nkwa ahene junction ho eno so ewo krofrom area ho saa junction nso ye nkwantanan a etimi wura ma ebepie mu wo manhia ene mpanifo che se enam na wode die nti no wo mo asi no ehwe se de be ya ahemfre hu se beto gyan na so ban na sa wo hwe Nick Petroleum ha ya enti wona efiri ekrom ba no so ofiri krom ba manhia saa kwan no mpanifo se utimi mfa so esan se ne wo mo si no se de be ya omo emfa ha MPA enko different areas eno kra ho dan chezo nso a ye fra ba bi St. Anne's Anglican Church eno so kwan na eduama ebesinum St. Anne's no Anglican Africa ba ko a ewo ya gia eho ekwan ba ko duadua ma ebepie mu ewo manhia ha empanifo chese na mdwuma de nti no wo mo asi no ekwan de na edoaso ne nyina mu no na akota djuma junction eno eduama besi manhia ha no empanifo ahwe asi no sade be ya wo mo djuma die no na omayi kwan de ato ho sade be ya adrobafo ene adwadifo a wo mo ekwakuom nso no wo mo ho enkire wo mo bebre ne nyina mu no sa wo hwema wo mo ewo ba bia efra 90 steps road no runabout eduam ewa ha ya enu duam de ba ha enti no se bia ututoma na se ubeduru Asoase police station wa na wawura ho na kwakosi masaji kesiem ho na se wo de kɔ ekroma enesa na sa wo hwema ne enro adwadifo hema ene mpanifo dodo na akasaye de kyerɛ sɛ sese no enam sa Asantehemaa wonna sa oba edwa ewo Asantehemaa ha nyinaa wonna da no ntino mpanifo ahwɛ sɛ ne dwa no woma edi dwa nyinaa no enne sɛ nkabɛyɛ a obi anhwɛ na nka wonto ne dwam sɛ de bɛyɛ nyinaa bɛba na yaba bɛsu na sanse efidum yenu kɔ no ɛyɛ amammerɛ ɛne amaneɛ na sɛ wo hwɛ Adom TV mprempe ya enne ɛyɛ kwanya foforo nso a yɛde sua Asante yamammerɛ ɛne yabakɔsam dodoɔ na sanse ne dware dodoɔ na ɛkɔso ho wo hwɛ ha sɛsia mprempren anom akɔmfo a wo mo ɛwɔ akamam na Asantehemaa ha ɛna mo guso ɛkɔm no wo fa ha nso a agofo ma so gu ho aba ho ntie na de na efiri samre ya akɔ sɛ no nsia bɛbɔ no ɛnya asɛm keto akra enti mabenya ma wo na ne ɔbrafo kɛseɛ ɛma nkɔmɔ enti sabre yanya ɛyɛ otumfo abrafo no mu mpanimfo ɛbaako ɛwɔ hanom sɛ ne bɛdi nkɔmɔ ana yɛ mo akɔba ya me de me gidi sɛ wo ho yɛ Adom na me ho yɛ na me sɛ ware bese no so ama atoa no Asem asi no breachie kɛseɛ na abɔ no we ni Asante amammerɛ ni amaneɛ sɛbie bru sɛbie kronto sɛ obi kɔ akura saa na ɛnyɛ aduane die die yɛdidi saa yɛ paa na atɔ fam no enti abasa we ni aduane a ɔsɛ wodie ma bese no ma Asante ho sɛ wani abere sabia bu sabia konto ade we ayadru kase pa esa ya ade a sabia bu sabia konto emanipa sabi so bi kwa kura na wani bria we yesi yani abre yani asoko ayewe ya na o hwese di Asantehemaa esi ahwehwela di kase
ya shira die mu adie ade no se basa but owo di ade a untimi ne ntwema nso enti ne enne de ya mo hu manhia ahimfie no enya asem ketewa minim se wani abre eye basa ni ehu saa no a ana dwabo bi na wase a se de wasiesie ho no obi obehu bi ana ne ma hye no wo se de siesie ho so de hunahuna nipa mimfa hunahuna nipa yesa ku ye chia ko faade bi ahade nanka sebiebu sebie ko ablani die nanka yempie basa ti se bridge yabo se bridge yebo a eni yepie but ene yewura o se yefa bibia nye ne kakra anya se yehunahuna nipa hunahuna nipa agidie but also ni enipa ni hu se wani abre wani bra na o yese se bani mre amenye we fa magina man shine fie ani plenty ana ya yewi etika mene de bia da because so hu abre ni na wo ye BBC ya na nani abre yen kanu yen nye gidigidi wa ade na se so wo ye gidigidi wa ade na se ayewo angasa moje na hope manu wasi na ya se de se so ho ne de obi epeni moja dodo ade so be ye de be fure mama no me dan se ye be se di nkomo biem eti otufo abrafo penifo no ba ko ho na wo hwe efom hanom se ya se de anananom akomfo posa wo mo ho ha ena no pɛn no enya asem ketoa wo mo wa utu se wo mo akomo abre ena ahafo so asomu eti uba efam ha se ya utimu se akom no ade ande eguso den enya asem ketoa eti akom ni bi na ekoso ewo efam ha no akom ni bi na ekoso wo efam ha no se ya mreku na we no eba ni se ya de wa pepa no o eno ti odin o ai se ebasa ai akom e ka wana atu ntwa ho eti woti wodi ti akobasa gi se omugu ni sire eti ye se e bia omugu ni sire se wa tiasim na ayi na akom wo hu medemani ade a che kakra da efira se a nika na ya na efe na oti hu se kwabra ne pa bia obrane mu na bia akom wo ne fie eduba hwa no e ka no bobiam se bia na ya wabai e bia ne de ne se wo betetwene wo tetwene na ka na emfa ho ne dress a waya bia no o so woro no ho na empanifo eto ne nemande ma no se de be ya wo betimi akom eti enai de wo ba mu ha akom no eguso ekoso ha na ne nyina so num se e ya asante amamre ba ko pa na edi atwago no nti se de ka kire amanfo no aha na yefa edekọ Asantehemaa ho Asantehemaa na himfia nkasa ene ha eti se wohwa aha ena nananom ahema enyina ewo ene baabi a obi pese obetro bibi edija na nakwan a oba no Asantehemaa na himfia ni uvura mu se ya na ukọ na yefonkore baabi a obi opeso ka bibi ede etre eye Asantehemaa aha any sign book of condolence no aha ne sign no aha any sign eye book of condolence no eti de oba epese obe sign book of condolence no aha oba obewura ha mo oba betro kama na bibia akokama aniti yade mo besi ewa ha nyame Adom a ye besa babiem nya ba betre mo de ekoso eye ohene ba abranti a odi se kutu se bam eba ye no ona edi asa wo ho no ohene ba ena edi asa ewa ha no se no se kutu se bam se kutu eti ohene ba no ebrepam ye ne ebedi nkomo ama mo ti we na ekoso ewo manhia ahemfie Sampofo je team no ewo ho de bekoso bia no ye de bebremo sabre yemfa asemidi kansi ha midi afia amankwa tamaklo omahine kwabna Asante ene mpanifo nso aye krado pensem motwaso omai misa mo akwa babiem afia mejoso mo edase na me Adom will join them this weekend na yakodi ejuma edase pass all them kama say e dey brain Asantehemaa is morning Ghana and so yeta otikoko so yeta na chikese pass sabre de na ne atutu aka ne nsem so nyame be ma ne sa ahoden ne sa kokodro no na wo de adi ne djuma esese otimi edi